say party. If you na makoso ho a maame. Me will be pan na maswan. Hey. Insane. Akwara bi o baba ye odifo bi. So hun sem bebre. Oh, Bema. Mora master kan ho e. Ye de nyame na de waba. Kan ho na nyame pa na de waba. Eya me dese. Ko di e mesra o ma me nsuma mpanyin nsuma kakra wate. Aho fie na wo ho no. Bra. 1 2 fie na wo ho. Me hwehwe ga bi wo ho. Charity. Do flu kokese mobile. Woni we nyina. Se anye de virus nyemu no. Ai. Wodi ye ma kwaya nka abefira nwona. Abetwetwe kumase asase no waton. Oh, there be said. Eno so eso sa na aye de. Say da kromu ase virus anyem ga bi. Nti omu de mi kire ma. Say no de nya bone. So ni say nyame asem yin say nya bone ana. Say nyense na obenyem ba kire asem. Na wo so ba ye onya obi anka abanyem no ho ya. Me obi ampem. Say ni sentra, we de ekọ. Ukwa a wo so pe charity. Wo hu na so obi hwehwe no. Why? Me mpese ni maame be hu me. Say na bia o maame be busa me say wan so me ka se virus ma. So wagimi ya. Maka se ko virus maame din. Wo so de. Eja ya no number 9 for de mo ha adwene papa. Me se momi dini. Why wati ko se de ya wo twede ne momi dini. Wo de wo kwa wo so charity. Wo de ne kra na kwagem. Kan sa. Abo. Charity. Mama. Hello. I'm pato me sister Charity. Kabibia. Pato sister bi dina ni mo se me first sister Charity mbrem. Ala ne sister no kronoma. Ko kacha so no amra. Me da me twemu na o se me mu ano na me de. Mo ana me. Utwa mo se bwan. Sister bi dina hasabra. Na me so no amra. Hey mama, ndi o me hwehwe me. I say nipa ne pepe oyan. Sister Charity akrokro abi sa. Okay. And mama say me kokro mpra ko no me fa so ko hwe nipa. Charity wi asa hu. Oh mama ko hwe nipa ko. Yo. Amen. Yanko ene. And mama me to ko ajusu la ko to ade ntino. Me sa ba why. Yo. Fried rice ni ato bi bra me why. Dada odi bi bra me. Ani encheba. Why na friend me? Why na flow? Paolo so mami o. Obe fi ho. Obe no mami wo. Nti so hwe si no mami wo no ye na adwen so ofre wa ade sem beba. Ana ono ko ntimi me ba na mami se bla uma. Me ba ya so sre me nko from len. Nti am so me ba me ka se sister bi friend me akrokru abi. Ene ne ye pass o kan sa. Nka me kan man kan sa de a. Saka samasi. Mama wo ma. O de tika ko be di wechi. Paolo so se ahun so sai so ben. Wasisa. Oi. Okay. Wasisa. We sure. Da be. Me se wasisa ade. O asem. Me de be se no kokwansa. O nya kokonsa o. Wasisa. Nti mun na mbete nka se na odi bone amote nka na wasisa so mbete nka. Oh, ache. Oi. Ese obe. Mora master di kire se woni bibi a wo krom ha. Ai. Ya man kwan oba kire obi ase wa. Ni sini nti bibi a wo timekeka. Wait here. What do you say? Oh, master, medase. What do you want to do now? When my children, a yen and neck. No, I'm here. Miss Yawa, why? Oh, she would have After. And the Mura Honor. We go. Yo, medase. Crack. Tight, who ye? A brand hoye. Me one a virus of frame. Me, I say virus or send this cassette, me for more. Hey, ready the radiance. Why add some cassette send it TV, I am on piper. Now better than can. But me discover you no smacks. Said the idea be a channel into sick any. Hey, ready, mammy does it. For any cracker, Bibi get to be here one idea. But tell the man, ready. Me coming to me international, was it? Oh, me pebby mom.
nka wonya ai kora na ba choju o de jai oh man yesa enye wa na one kasa ma that's nka we na okọ ase feeling moto ano atọ baako ono a de ne ma ye betuto bi tu de onya sika bi ano atọ na pin baako why na order na sia ma na guys on frame me na oni akola ne kasa mama na frame what ana akola ri chinchini ano wo turi na wo me no ya kura wonya baby ana turi na oh stop was that papa bobo ai me de o ma me nti me nche o ma me nko why me da se yo ma we de chi ejema me why da se hey virus I'm from a number now, when name friends or be far. Hello. Good morning. Hey, virus. Hello. I didn't make my number for a won't fa, but me did different line for the wafa. She said, don't need my voice. I've been a hey, no, and then I'll catch him say charity need blah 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 blah, and so only insane. Hello? Hello? Catty cool. Miss are free. Say virus here, me man in the voice note heavy one beer. Obedi me cat to watch me. Friend. Out of cabbage. Hey. Mama kwama. Yeah, nyado. Empenifo tie ni me bisa. Na awie. Akonta. Oh, we dey here bisa. Mabinko. Mabinko. Yo ba ma uhu ye ha wie ya. Nya bone. De esi ekosu nyina. Da ye nima besa bejase. Na nra na me ni be ka se uhia na bontene na mpatwede ensem bebrebe na ye pene yiye ntina ma ya mo ga mfamo ono didi matem ye togum ni hwegum kwa se ko na mu na ko so na ye ase ni ase ni siko no akoye meni tokwa enyina obi kan ase bibi na abendi anke enyina ka ya de ko mo ye se ni akonta me bi amina na ni e fa de ye ento de da ntia na ma ye ba anato boni bi enu na de umu nyina ne se minim se ni ame wo fa ase no ositie mpenimfo se akwara no nkwa fikire na wo beka no okona wo ka no yenya no mani ngu ye ne duru enti mo fa ase no akofa ba unim se ne wo fa ne me ne ma me ni enti ne esie bia no se wo fa ase no kura na yehunu na wo ma yen wo wabusua na busua ne ye ne ma me ni na ne wo fa nso ni na ne papa nso enti enti se bibi esie bia fo ni to e betwa ntoma sie bo eba kaw hospital bibi o de fa betun anim sense wo beka se wo koyi akwara na to egu na se bibi ama wo ba no kwara na to tenkurum ana de me so yi firi na kwara nye den ya wo firi busua mu de yenso etwa ntoma sie wo se de bi si bia e beka kwara no ntu de enu ntia na ma ya ba he no yo charity sampa me de asam no nokuri nyame ne mani abre me buso afu asene san se wo be fa me be kura ne na nyema ese ka wo ba fie ana ka wo be kura mu se be ma no kura ni kura mu o se wo mo de me kan de eba so e wo mo a me ni unu aba no me ne e kunto kwane de ne mu de me kan ba anya sa ka mo ma ai charity mami awo asemo na aba na nkantokwa kura de nka mitimi ni wakọ ne kase pa na nya akora wo ye wo hyemu no obi nim de akora ni beye wo wiase
ebi a no beba na me no mienu akora kura abeyi nhire bi amaye enti na me wukasa aye no amemu na me ba no so kura so ni kura yi mu owo ba bi na ono na ni ko hia aye na bibia ni ho a muye na nyinsa ebe mu a yakoso ntokwa ukoso ntokwa anye yi na ade ba ko ne se na bidin ka sa akora na ko sunu aso ma wa kana ye na du akora wo he yafunu de wonim ne a eko o ye innocent ndi se ko gina se wu hunu ye me wo fa ase no ene etan bi beda ye ntem a na wo ha akora no so inim de da chi bia ba bia na wo ye ni pakese a nya me yi na maye ndi na maye de ade se de betu anim se bibia ni a na wo ja manaka akunta eja mesre ama atu charity mabe sabi nya hoho sene wokan ke ya busuha ne sa eti mesre no onya bibia maninka ne ono sabi wakachira me yire o nya me yire kachira no mfama de ko anukura de ye twam na ye hwe akwala na ote ono ene abodoma na oda ne yemu anu ne hia why kwa de twam se bo bi o so ka bi twam ti besere foni to se ne wakan awo ye akwala oni ye tie pa ohu ana ho brase ne se no obesi achewa ye ukuta nyema kura na nkwala ba hem no twam we wonte sa odimu wonimu obajo nyema kojawo oban de we te misro wati yo nyemo kanyina amate na emum no oba no na mo ne nkasa na suban bi a wo no so kure mo nya den onsesa me obesesa oguso adwa de wo kan de na mpanefo so yetu foni ntu shebre anu nti na ma yen yesi mu abase fa woni to yen wote ase eyi wani firi woto so nti bibia kawo bibia wo de fa beto nganim ni wasamba kwa America akora no wo nyame yu firi no yoba me ya ne de ne beto boye bema me na me so de bi ka mo champion o tu bedi o tu bedi Tiwa ho fedua on say da wate nyame ishira dan me nsa kane ma ni nyina wo fa so se acha ma ho oba patiwa mehia baba wa bi wa ha ma me ne nkasa nwie na me wi aye beto aso wate ya chia me ba no so ma me ne wo se ne wo fa so se wo chia no na ono so ne nsa kane ne ma ane yo mate ene ye be kasa acha ma ho ya me de acha we de asem kakra bi na mpesam na oka nse na me ne ukunu nanti kakra asem ne nya ne se enye se bia na bibi wo ho kunu na ne ka che me se nka oni me plan e plan work na nka ya senka obeche se ne mpana ne me na atwe wa adwene ayde aba ne so na nka wasan so ayde ne na betena ensusu me hwese na ukunu se kika kona afi de ode baba ye passem men so agreement am ne ne ye no man kasa me pen me mpana kura hu se o me ne twempena be ha me enti no me ka che nse me bo wo se de na oni mi kunu ye kire me nyina no na ye planting na mo ye keke just se mu di huru me nti wo abayo wo ya ugina ho no mo no esuko no mo a ugina ho yi no wo sheda fato ho so se wo maame nimpon wo maame size ye te se me no wo be ba be huru me keke wo abra me ba ne wo pe nti me esi amenye den me so fa che me ebia na obia menye nyame no abesre bone fa free me nchen menye nyame na me de obone ya chew wo hia bone fa che bi ehia bone fa free bi akonkoto bi ani na se otwedi amposo on fa bone nchew fi se dan nyame na ye wadom na ka wo bae na ye parazo ana se ye fe ne se battery nsu ya nkam digugu so mo wani mu sei na wo kwa ba biemu a sa nkwase apa awonfo no wonyi biemu shada adene nin say o ka so pese wo twa adwene ba ne so na odo nti afia o de pass ma oba mu na e ma ma adwene asese ono ankasa ona mo emi so onim ne e wo pe kura na emom no wasem bia wo kan ye no asa etwetwe maso kakra wo sisesi a wadane ade nani a wo ye de wo pe wo ahyase ne de no one wo ye nti se kana na bi na nanka mo ye na mo dia ateme makoma
enso wadane no e na wani nye ho Ai. wo mpe no meboa Dabi. No boy o, mami. wo boy nti se obi ba wo mpena ne so no ono mpena yi nam na obeye ne wo beye ye bi kire me a ehuru ana mu huru me ne se ikata hye saa nkache na mu yi kire me no ukunu de oba bi ba na obeye saa de ni bi kire wa wo fa ne sen Sina mesi abono no. Be hampa. saa Nti. ka ba bo no ho eni asa on hwe asa de me magimi bi saa no Dabi untimi. Onse meme de ne de. Wo de ne de na ukunu nana wo se wo mpe no. Me de me kunu de me pe no. Me njai no. yo mama o number me no be di nkomo mama o number Pache. Pache ni. na ase afra wo sen Efia tanka. afia Tanka. hey udi no oh afia tanka koto na me se boni fa che mfama koto na me se boni fa che mfama cause dia waye no na me di ya na me bɔ mpaye esungu so anadwu bia bat wanya akukuduru aba manim abɛsɛ fa wo koto dwagu fam na me se otwadi ampa bɔ ne fa firi emfama wa na wo ye we wanim yai